aha nyansapo kasafoni ni so ogi yenso se yesane ne badwemba na ene yewo sekire kumawu sekire kumawu wasante mantem na bia ye ginan eye papa ase aha ene ye ginan na obebusa se ede enti ene na ye nyina wo hai nyansapo ye nyina ye wo hai ni nyina ne se eye papa nantwi afasha sabi efiri tete na anombre so ye shefa sabi ema mema etwa nantwie ne ye de kire se sabi bema bi ye bema ne ye de nakosa enumu na emfie dunwotwe ni ena afei ena brewayi puma kwamu bema safu twene bo akodio ya santema bema enne wo twa papa wo hwe edom a egu a ye firi achichi ni benteye ye ni na ye ba ne ye behwe papa ni bi na emema nso a ye gi yehudi a yehu yehu se sabi ye emema ye ni na ye ba na ye twa papa dua bi ne ye de atwa aboa yi ne yehu ni se enne ye hye papa afahye na ye ni na betwa papa edua ni bi edi efai na nyansapo kasafoni ni de wonim se ye besi bia no ye mama sunsi abakosemu a ewo sabi afahye yi ho ene ye di kan echireche mu kire mu se ebire biduri na naanum ebekosa na enumu ena yewura na sabi sabre wote kumawu akonwa so ne ye fre na dofo ahye na wabene enti na wonim se sabi se de wabene no oso wonya mema kentina wamu a wonso abene tise no a na no ene ye di abo na nchie ye de no sabi ye bojafuruma ye de ni tum ne ye de ni hyefom na wabene a sabi eku sabi adan bema wu se wabene no waba betwa nam ne bi na wutwa bi wie ne ye bron ne hu se sabi webi anyewo a ne de wakosa ne bi enumu ena saafa no ehase a ede ba ya yenya papa nantwie afase etie ne ye kumawu ye besi biara ye mama sunsi aha ye nyansapo kasafoni so ogi yeso se ye sane no badwemba so bem David me no nya chi adu obi aka dem nana masom bla yesi aha ne ye kire me masem se wo so wo be ma ebra na so branda bra betwa boa ni bi wodi aduro na so wo ye be ma aha aye be ma krom aha ya me ma krom enti bomodi ase wo beba papa no eno ane ha aboa no na gina ho no enche pi nanan mo be ya mamra ne amane na ya hyase nanan ena ye ka be ma so anya be ma ne obi a why wabo ani ade ememasem na ebe kire wa no esronko be ma no e wo widiem tumi na be ma utimi ma emema agudie na ebedi wa disoju udi so e be ma no aba efie biamu emema na ebedi agro e ofa 2007 wo twa nam ema ye bo ni chidom ema otimi de nam ni ko dru fie ene ye bo ni chidom amena twa wu ni se wanyini otimi twa enye se wanyini to otimi twa o mema agudie na ye di no enye se wa yire obo di bi ntina abetwa o mema na wa widie ni na edi bedi agro no awie afei na sabre eye the non soking eye one don Shatawale afei na wonso adu kumawu kradua mu a eni na ye nimsense afei papa afasei ye ne Shatawale one wono ani nua eye medical eni ye nuo edi dwuma nti afei eni wonyina abie mu akyerema himfi a sabi ye kwase akyerema eni akyerema be ma safutwi bu akodua wone wo maame na asewa amponsa
ana wutie no abre di kan ya kakre kura yen a ye de mamunie abrada nkyira sorry asanteman so na kon mu aye den ne duru baabie no asante ko se de nkyira ase no na akase asante pepe kwan papa bi e befa so na asante ade ne ho ade free de nkyira memu satem yewra intim jakari a wofo ane man ebebo no feyi ase ane abo ntamo no eho asem e na meken afa duru bi obi konfo anoche a ono na ne yonko pa ane otumfo o sei tutu a wodi kan ya ono ochechire asante men o se aman mu na mehwe munim ni ko yo men aman mu mose o yewra otumfo sei tutu ane obi konfo anoche ne duru ba bi otumfo o sei tutu ayonko e friends obi konfo anoche ade to nanim se eko asante ne de ntra e kono se nkunu no betimi ayenkunudi a kese yetu anamobi se de si wo bible mu first Samuel etire ebako ediche mu aduonu enwotwe na ebra kenso na one Philippa afrokoko na ogun wo ba na no wo endo na obo sidie mu ebu sire na wakatense okoko na enimguase beba no kamia kwa ese anamuntu na bi ana asante tuye na we de ekoya ni gisam esanso obi komfo no chia na onimfom yie pa no atu anamobi eno ana ma ye na na dikopi ejoso afei admakase kase wonu nyina ye do mu gina ye na wonu sorry ya be obi komfo no chekase onye asante ade hye baasa yewra ejoso ana afei yewra admakase kase yewra admakase kase ye dro no sa ejoso ye dro no sa abe ana admakase kase efie na nim no so pagya ne nsa abre de ya wasi mu a enum no obi komfo no che ehye duda asante asafo no mo kokko no wo mo sabido no bi wo mo de adware wo mo de abohoro wo mo anim a ade nkurudie bebae afi barima chenebu akobia a na oye kumawu manhene saatam ne dia oye ne se otuni wusi wo ade ma asante na eno obi kwamfa ma chehye ne se obekura kodie eye tuo ahye ne batakari na wo de adi ekon nanim nanso ontutuo onpusu no ho onkasa no oye opusu adota onso akokari na edom no aba na so otumi ye tusa na mo ne dia ane na yewra edmakase kasia yesie na nimu ne ya wasi so ye dia guru na afa ko ya asefu adusiri ko a ye twam ne ya dum se abe atwa pete abe ko afa ele akọ ona nyina so ono fitumi ya ne dia ya ele ne ku beba na nona ye very much ko bia etu rufuwa sabata kare kase eti ko ne no bra ko dia ko an tutu na wa pusu ko na edom chifa so a wo ti ade ate ho ana ekuna tiebono asante di rentamfo enu ana emma ko mai ena abonia ya from sambarema esasa anafo wa yewra sabu tebu akodia etuya na ayembarema anamu so mo de sabo ni ame mai a obi abebe dia no sabia ko abodi no ayembarema asante mema odie abodi e beka se eno ana abodi beka se e confirm na eye title I said that at the milk no mine na for wonu fufuo na omo no omo dija eba ya aduana for ye nya wo mo a ye nya ja na ya mfa anu aduane no enne nananum amprempo eni tinye twetwuro a wo bo aduana for nyina wo bro mani kira ewura aya a wo esminya obeba ha bi na no nam se se nya nsapo nananum achekire dia ene ne wo se sane no badwe mba kwa so na obesane so dia ne nya nsapo ye ne titiro eni ti ene twetwuro a wo mutimu popeu wo mu nimdi awa abakwasam ni ntiremu ene yomu wo mu ne no mu betwa ahia na afi yesane no badwe mba kwa so e dia ma we eye aho sade ka no enwum kra entete wo ne dia ma no wo de nya abotre na afi di yachi na yewuram na afi no yenum suko yimpagya nsam no famra ye na ne ani ye fancha mo sade kumawu man abakwasam ebuduro ene kase esi etia agintra e wo wiase nyina asante memu de ye timinka ye je kumawu man asabieku omame na se 1.5 so edi akira eni na anu kumawu konasofo wodi na adi ye wuranimu a
ye kwa papa ase ye ka hu se papa nantwi afase no efie du nwotwe ene ye ntwa bi na afei ena briwai puma kwa mu a be ma safo twene mu akwa Asanteman be ma afei na anuma bi kwa mu a wo twa papa ene ne pompon so nti yewura otena paka mu a otu otena okwa papa ase na okotwa papa okukuru diodu asonson twa krawe asi aketepe krape ye wo frika chichiri na wadi maninsam mampani diska tumpan eje ntate afiafo wo bema dio kiako na wosa atwantwan ko no wo bema safu twego akodua
agogoma he nana kwame ekuya kusapon na sinamu nana dade aso aba oprinya kumagu atram a otoso miensa sabre wana ejina agogoma he anam ade esane ba kumau nsamu ana nana dade aso aba oprinya kumagu atram nana kuya kusapon sinamu sabre ona ede na adru kumau mamu hasei adaroma sa letie ohina wadura drobom so ehene wo yewura otikokọ so ne brempon wo ba asante amamrem so a beka se wona ne bofo ne bofo bonika se beka hanta ma yewura asante man ewura tinana eso ene ne dom ene etiti ni bencheye amdo manimonyam abetai dwumadie mu achi so ha fonton from wo ha ayi ekro mu a omo ewo so bisana onso na mamre eno no o se bi oba odi afna we de nana den de enye afna we de bodua na renkwafo ekura omo wi ni se ya na so no na funa no bodua na funa no bodua ti ewura so ena ne doma aba on beta adwumadie no achi ema bibia akoso wano ewo ayekumawu ma mu ase omoye entafo penny no na oye kumawu na kakra no eye bompata enti bibia ebesi kumawu no adesania esi wo bompata pepepe na bibia ebesi bompata no adesania esi ewo kumawu anu nti se ye trasia na kumawu ati bompata ni benkum na bompata so kumawu ni nifa eye penny ene kakra asem hode benifo ka se ye kwahwe ye nchese ne bi ga kan ye no anu nti se ene kumawu etwa papa na ntwia na tesa nya bompata enso etwa papa na ntwiri pepepe enti djumadie ni nyina no oni ni ne kumai na eye ya obaako enkonya baako enti ye wo ha ene ye wo ha ochena ekosi ne brada ye beti djumadie no anwea ansa na yakob bompata na jese hu se bompata ahe ati apakamu na ni abre na ono so otutu ni tuo na oya mamra atsania ono so oye kuma wo hi pepepe sansa de be ma ye no anu abi na ese ono so ye onu aprako pe no o me ntafo kuma wo na epani ana bompata aye kakra
Eduana Diedana na Jebina na ofri Esubinya Santema so do ofri Kachichiri na odi menisa mampeni yadi suka tumpan yaji ntate piafo ambassador na Ifa Apente wana yewra eso na pakemu a yede no kɔ papase na akwehyefe ewie nananom sabrei afei na bema kuma onyine wono maame atena se wonuanom asabieku wono wonfri Esubinya Santema so eduedue mu ade behwie ha eye Esubinya man hene no ankasa Santema bankum wati wono wane sabakum susanso na asante ache bompata mayina amamira musabi omo yenta kumawu ene bompata omo nyina yata ene ata na sabi wonde wo free kumawu no okopie bompata eti wono so ewa sanso na tikrom eti krom hine ansa ne free a ye nyina de ni akire papas ye mo monity a adesi sabre nana dota edusai atwere wampem eye ampem1 na atepa mayine wono so na prempren yaso na pakemu a wone sabi atankonya etu atena ye nyina ye de ani akire papas ene wonyina beka wonua eye bema safu twiri ba kodua santeman bema ho na ne ye nyina ye twa papa no amena efe ye nkan hunu se papa afa sei efie du nwotwini ena ene ye se hye ho fa ti ene na atepa mayine na bisa twiri wampem wone sabi ne mpanifo adudwebre mu a ye kwa papa ase ye kotwa papa afei ena asanteman benkum eye Esubinya mahine wode no ho akyiri kusintrama sabre afei no no so na pakamu ayewra yede no ekọ papase na sabre yenkan hunu se adua na ne nyina eti ene Esubinya a wo fira wo tutu mu a sabi kumawu ede ba apem so ha ene yefre no kumawu bompasa de kodue bompata na anum nyina tikurom wonyina ede koye ti sabre wode no ho akyiri kusintrama asanteman benkum woye Esubinya mahine ene yaso na pakamu a
ɔne mpanimfoɔ ɛrekɔ papa ase na yɛkɔtwa papa ti prɛprɛn adua na adua gyana na deɛ ofiri kɛkyikyi di mani nsɛm ɛnyɛ nko afrɛ bɔdɔma frɛ to apɛntia kɔtɔkɔhene so frɛ no afei na wɔde ne ho watu atena wɔda apaka mu a yɛde ne kɔ papa ase
Yeda so wo papa na ntwe dwumadie no ase ye na nanom a wa beta dwumadie no achi wei eye adwurahene ona ba beginam ama mampoma hene anamu oni esi mampon hene anamu ti ne oto se mampon hene we so eye bogu man hene wone ne hema omo so na omo ewa omo address fe ntum se ne dwumadie no bia be koso wano ti bogu man hene ene ne hema omo so omo eni sana esi etie ewo hase Saso na manson kwanta hene manson kwanta man hene na manson kwanta man hema na brewo sika ba man ho feye tinza ma me ho feye one na hene eso do manu munyam aba beta edumadie na se bia so enkoso bokoboko e wo hanti ye hwe anan ahemfo titiriw ene ntini man hene efo bebre e wo dwumadie no ase saso na we so eye ntuta man hene ene kuntase hene omo mienu na naso omo adfade en fe omo so do manu munyam aba beta edumadie no ase e wo hase ti aka chom se na de amamre ene amane e bekoso wo ha ti na ahemfo ene ahemafo frɛchichi aba no saa na etie e wo ha ase we so eye de na ase hene akura oso do nanu munyam beta ichire we so ye nana edusa ya ntwere wampem tepa man hene ni nua ani kumawu ti ni nua ani kumawu ebi se omuna ye aduanafo ti nana so nanu munyam aba beta ni nua achi ese etie no we so ye beposo nsi anamu one ne hema omunsi anamu omso ene do manu munyam aba beta dwumadie no ase e wo papa na ntwe kumawu kromu
ha sei sane ekɔ no nana bro sika hunu ho ba homa ho ofie wei afi na berema chiribu akodua safo nana ekwakoyi apaye kogunsa ansa no dwodie no ebe state a state ntinana wo hwe doma edina na achi amamre ene amane na ekoso ewo ha sei edina ene akombie no a asante ekoya na kumawu enka ho ntina friend berema ti kwan a ye fa so abagi a nana ekoyi wona na asante tete no ombekọ ako a nananom ehia na omoyi amamre ene amane ewo ho ti afi na akora eko akoyi apaye se kwamu enna ho emomo na papa na ntwe dumadie no ene ntitiro no yentimi enstatema bibia so enkoso wan ti berema ena wo edoma edinachi fretichi bencheye kroma ene wona onye kroma ni na abeta na chi se nana enko no nko bom paye anaso nko yi apaye na kwamu ntene na bibia so enkoso wan okuma ukromu ase tie wo ha ye twen se akora tie pese akora begu mpaye obegu nsa abie kwam asre nananom se tweri ampon se omonti wiem ema no na ne dwumadie no bibia so enkoso wan to hwe ase na ne bom mpaye no na okoha ne ntoma no ti duawe ase na nananom ebeyi apaye no ewo se duawe ase na nananom no mbekọ akon tete na bom na gokohia ewo ho yeyi berima obedi okon no anim di bia say sam bi adu no mo se berima akoha ne ntoma di ntina akoha ne ntoma ebise odi ani die maye nananom nananom omo ofa no ma omodi kan bedi kuma wo man mu anim no enti ese berima okọ omanim a okoha ne ntoma no asana otimi agu apaye abom paye ama wiem atene ama omo
Jeffina Berima egu insano ewe tuusha aboa no papa na ntwi na ngasa na Berima aso embo ne mu a omo twe no na badua na se ho ene be kire se wo ye bema brabi kono nye bema emabi na kono amamra ebekoso ene se wo hene Berima asafo twebo akodua ene be dikan atwa bi na wono otwa bi wi a yemmo no utwade a yemmo na wo wi a okono ho ene be kire se wo ye bema ana wonye bema tiesi ade ekomu do ha obetimi atwa bi na koyo mo fa so aya mo betwa ne se obi a so le ase me ho odentimi kotwa tabi eye abusua ku ena obi ayi ne bema oda omano na oba ababitwa na ono so ba no ode ne dom eba ti ne dom oba no ne dom do be ye ne se obebo boy kakra se de ona obo no ontimi mu no bebre aha ombo kwan kakra ban kakra so mo ntimi yedai emu no bebre ntimi do wo utwa ya okwan no edam sei ti kwan na edam no eho ena wo befa na utimi fa na ye bu wi na utimi namu na ukonya fie bi hyede a eho de wafa wo atiti na wo ntimi akonya ba bia anhye na wo namu sa na ebebo saa okun tama ebewura efie bi unya wura fie bi ma eho ena wo se wo ye asante anase kuma wo kokon a ye betima yi waka saa mema no na waka mo na odo omo akọ okon no ti se na esi etie ewo kumawu program ti ne behwe sa amamre no ni amane na ebekoso ansa na Berima safo twebo akodua ebetwa ne de awie no ene ekuoku na omso beba abetwa omode awie no koso nya support de se aka chem se pani importer for ma ye de bebrem ti sa no ti se ohu se obi atwa na edom dinachi ye bo no ye wo ma ye de bo ye nye domre ene de bo so wo he ma na ekuoku amem eno bi nko ana ye ti de bo ye mfa se kan emmo ye mfa tuo abena emmo ye sa ba no nko a empanifo na nanom tetefo mu yiye no sa ba no nko na wo nkwan se obetimi de aka nipa na okokotwa na ntwe no ebi enye se obi gina nkyanya ye se ye kobono da bi de wo twa abo na wie na ode ikọ no onam dom ni kọ no ehọ ena sa ha ebro no estate na ye se ye bu se ye bu bibi ye bu na tete no na ye nanom ebu se ebi asante anakuma wu kokon a wo ye Berima obetimi aka ohene ho na na ye dai akosa enu nti ena masa ha de no ekoso ewo eyekuma wu asenti na ora dom no de omaba dom no abaye pa dom na ba tie se wa ye koso ahwe ansa na Berima betwa no ahwe amamre ni amane a ebekoso nti ye twese akora ebetwa ne de na afi ona waka ni aso aba beto aso tikoso na kan
saa na ohwa eto ye toto ye petito ewie ye petito ni nya petito ni wie pe na saa fe de ohene berima safu tribo akobia e ba betwa aboa no ebi na berima twa ono de obia ni tumi se ode abane kan gise de ohwadua no so no dua no panyina oda no oguso nsan oyeso amamre ono ko na wotumi se ode saa abane bi ebe kan no na se wotumi se berima kra no onfa no ho nyede eli eyese bibi kɔ na widie ni na ohun se ye amamre ampa e okumawu ti samre berima ompetito no wia berima betwa na ya hwese do hwedua no so no atimi de apa no ebi aso de bɔ no miensa na se ɔde bɔ no de ye guso ye hwa bidu de be nkwan a nanan ebe fa so a ɔde bi bɛka ɔhene ansana afi ne kwan matene na ku akuku awodo no obi aso aba abeta akire na obi aso abegye ne boro han ne de wutwa ye mmo ɛna bɛsɛ ahwefo muti eno ase bi utwa aboa na yembo na emo twa aboa na wie no konya obefa so ode bekọ no eno na kire se wo ye berma anase onye berma eno ena beta ahwefo mo hye eno so ye first na yetete se utwa na ye bo onye twa wie no ano le class ana mete by se se no ene bedu kumawu ana wa me ate ase se enye saa na tie utwa de a ekwan da obetime twa na emo uwie na wo ni nam don ma kwa hono mbetro so mo so o mema etetire ti die esi wo yi ho na berema obedi kan atwa ne de no utwa do hwedua no so no ono adi abane bi abo berema ansa na afi mo atene mo bie se ekukuku ahodo no obi aso etimba ba kire ne mema sem e wo fi nti e wo ha ye koso ye wo ha ye diani ye die tire kopim se no nsia no so bebo ne die o nse ni ansa podi efi bia nka no ti e wo ha amamre ene amane e koso e wo kuma wu adinde ye va hintam tukoso die chi abra berema etwa ne de no ena owi a omo maka so no aba betwa die hwe de ye koso bi e wo dua na se afena berima eba berima trebu akodua safo afena berima kasa oba aba betwa aboa no ne die no na yahwe ekwan a do hwedua no so no ebebo no idi samre de ohwe dom na yentimi nwuramu ye efse o mabodom pem dom no abodom pem tuhwa yesekan a berima betwa na ye de hye akora ensem ewo ho no di yahwe amamre ene amane a ekoso wa di berima na akoto a wo twa ne die no berima trebu akodua wona etwa ne die no ti yehwe berima etwa wo twa no on say di ohwedua so na oguta aba ne bia ogina berima echi no odi ba ko abo no obo no mienu yehwe so odi de aka to obo na wie odi dua no aka berima ese berima de wache ne buro na yedai awie ohwede no odi no shefuru bu na ade kokko gbogbo mu no wona ebu berima oguta aba wona ebu berima you say kuma ukrom omani agye ono fretichi ene benche omo ukrom no bi ene ade say berima atwa na bi awie yatimi abo berima afi no dom so bi kwan de ma berima say onko na afi diaka no ento aso e wo ha say to ha momfu dia momfu ko obi kura obi obi gina dan so because opese ohun the air cost support here dey e wo fom ho saa na esi etie eno nti mu do nti ena nyansapo ye de yaba ha say sumo han mu ye be koso ewura dom nim de ekoso ni na ye de nna ebrem samre de wo ha obi so na wakotwa bia ye bono no kwa say na bo no efa so eti won ye bono odimlika ekọ na ye bono saa na esi eko ewo ti bro ne de eni kan ye onye berema menyini se obetima akọ ye mo saa ibu bewie na de wachi kura no aye no saa na esi etie wa enti wo ha omo agye so won bi wo ha ekọ edom ni nti no ye ntimi nya omo ye se wo ahwed amosi abodom pim na we so bi e wotwa bia okọ na ye bu no saa on the race tie no na ye bu no dimlika na edom so esa na omo e bu no saa na esi oyemfa utofomo won tofomo ye bebo de tie no otofomo won tofomo ye bebo iti won pass ma kwese on tofom na onya tofom de na wa ojejireje je so pe kwan bi abefa so a obetimi e de freedom nim akwa konya ba bi papa age wa home na otimu se akon no wakon de ayedai awie
nyansapo dwumadie enne papa nantwie dwumadie enne hasei enye di na ebremo ye start anopa no wan ye fa so ye amamre ne amane anam kogu nsa ohene eba betwa abo ne bi ene ahemfo no na ofre tichi ene bencheye eba beta dwumadie no achi no hasei ene nyansapo mahefo ya hefo no ye di ne dwumadie ni na esi si aka je mo se nyansapo de ye de ba bia ye mfre ehunko na ye ko na mo fwe e beta mo de papa na twibe enne ye de abremo amomo hu edom amamre ne amane a e course e wo dwumadie no ase ewo hase nti papa nantwie ene dwumadie no hase ene ye di esi ene ne da etwato a papa nantwie no ye wie ye start afache no na wotwem ne nsem ene ne da etwato okura ye na no eso edi amamre ne amana egu akwan ma bibia so akoso wano tinyansapo de ya ka kyem se muni echi muni enson eso ebe som asantema ho dontim ebe som ma opem se obo ade beto nsa ede afraid. When you subscribe, like, share, comment. Ma afofo, ona when you be friends, ebeti me do. Hi na. Adenti ni ebube, ne brebe eze ebube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe, odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na ye sotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye ye bi. Tonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Wada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Sefafam honhon hia na America sa Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya